abusuafo na otwe asan akọ apro abeto yembion kota yemu nyinara ye no esua na edi atwire no Hebrewfo enkransem no na otwe mu no ye wo adusua etoso 9 se wo hwe adusua na tifi asam na osi Yesu yenua nokwafo no ye twe ho abasesia. The promise na onyankopɔ ka na ɛyɛ ɔno ankasa na ɛbɛyɛ Yesu Kristo no aba asase so ade atiti mu na accountant ɛyɛ ɔno enti bɔne ɛne yɛ ntam abɛka sɛ na obɛdi mu atini adi ama yɛn wɔ bɔne mu a na ɛtwa sɛ ɔfa nipa so no nnuɛ ɛda bɛtumi abɛka sɛ okay ade abo amade asi a wɔ ne bɛboa no na afei magye ba yɛma mu nyinaa akwaba na afei nso yɛde enchia sonko ɛde ma mu nyinaa yesan edamasen so se de birada mode mofidie edito London Ghana memenda akwanhwefo memen Sabbath school na afei chosemu empensempensemu ye fasa akwanya yi nso ada ye atifo ni ahwefo mo Ghana omohwe through 3ABN Ghana nyina so ye mamu nyina akwaba na afei mo nso ye da mu nyina se de birada mofidie eda 3ABN na mune eyesa adisua yi sabre yinso no ye befasa akonya yinso ne ada ya boafo tuturupa 3ABN Ghana boa omude boa ye ma ye ndwumadie ya yidi etre efa wiase afa na nya no kwasam ne se omaso yasene omna omoboa ye ma na otwibiara ye de sa adwumadie yi ye de bramo sa 3ABN ndwumadie yi eye ankrankra adwumadie bi omonso omafa nyankopon asem ede ato omo so ade biarada omobo nyankopon asem ho dagro so wo mwa bia opese wo de boa 3ABN na ye de number bi begu ase obetimi afre ne obeje so no oni no betimi adi nkombo na mwa bia wonso betimi aboa ma 3ABN dwumadie no atimi akoso no omo nso ombeda wase na afi yenso yada wase ye bebo mpa yeso nkonso ede aboa na dwumadie bia wudi no akoso ansa na ye di adusua yi mpensempensemu ebebro no tie yaboafo nkrato na yeba yede edisua mpensempensemu beto amso. You can contact us on 3ABN Ghana on WhatsApp number 0577 654896 or call us on 057 654896 or email us on info@3abnghana.org. 3ABN Ghana is a non-profit making channel. We appreciate your support to keep us functional. Please, you can send your support through a mobile money number 0577 654896 or EcoBank account 3 Angels Broadcasting Network Ghana 016008453096101 University of Ghana Main Branch. Visit our website at www.3abnghana.org. 3ABN Ghana. Experience the excitement. Yeda 3ABN ase maboafo no aye ekrado omo beboa ma yede adisua mu mpensempensemo ede abramo meba bedo mu edi akyeremo but ansa na no mienkotie yenwom no se ne de bia yetie enwom ansa na yede Sabbath school no abro no ende no enwom soronko kra efri Golden Gate London Ghana memenda kwanwefo nwuntufo ku bi nso mbom homoden pa ende omo na omde enwom no ebre mienkotie na afi yeba yede meba bedama biguafo na di na afi yede adisua no ahyehyɛ so.
Wakwaje huna wunyo manja kesi Elfeje mama adona myo kroko Wakwaje huna wunyo manja kesi Esanje mama Oba diye nyamiye Wakwaje huna wunyo manja kesi Elfeje mama adona myo kroko Wakwaje huna wunyo manja kesi Esanje mama Oba diye nyamiye Wakwaje huna wunyo manja kesi Elfeje mama adona myo kroko Wakwaje huna wunyo manja kesi Esanje mama Oba diye nyamiye Sengeshe osu asasini Munye mahorwa Munyame wosaja Wanganije kotowo Afeije sorebo Naje kase Nyame moje kesi Sengeshe osu asasini Munye mahorwa Munyame wosaja Wanganije kotowo Afeije sorebo Naje kase Nyame moje kesi Wakwaje huna wunyo manja kesi Elfeje mama Onyami kokroko Wakwaje wunyo manja kesi Esanje mama Oba diye nyamiye Wakwaje huna wunyo manja kesi Elfeje mama Onyami kokroko Wakwaje wunyo manja kesi Esanje mama Oba diye nyamiye Seyeshe osu asasini mu Niyamahodwa Unyame wonsaya Yakutu wo Wangwaniye Yesori wo Na yakasa Nyame wo yakesi Seyeshe osu asasini mu Niyamahodwa Unyame wonsaya Yakutu wo Yesori wo Na yakasa Nyame wo yakesi Seyeshe osu asasini Munye mahorwa Unyame wosaja Wanganije kotowo Afeije soriwo Na yekase Nyame moje kesi Seyeshe osu asasini Munye mahorwa Unyame wosaja Wanganije kotowo Afeije soriwo Na yekase Nyame moje kesi Seyeshe osu asasini Munye mahorwa Unyame wosaja Wanganije kotowo Afeije soriwo Na yekase Nyame moje kesi
yɛda yɛnuanom Golden Gate ase enhwehwɛm a ɔmode adi yɛdisua n'animo amaye enne no onyankopɔn adom nti mewɔ abiguafo sonko wɔ ha se a ɔmo ba bɛboa ma adi adisua mu mpensempensem mu adi abrɛmo me de mo somfo Bismarck mensa yɛwɔ adom nti enne elder Kingsford duaboa ma esan eka me ho wɔ ha se nti elder ye mawakaba eda na te etro no ho na me ba manimu a sister Adwoa Fosua nso na eti emfimfin no sister Adwoa ye mawakaba great na me ba me nsani fa super so eda Azika free enso na te menchen eda Azik ye mawakaba ende abusiafo yi na edi odo abodo mo bebo ama edi adisua mu mpensempensem mu edi abrem na ansana no me yenkati eni na sister Adwoa bobo mpaye na fi ya sha adisua na se pamucho maye mompai baby obia na mitumfo nyame batampa o mada wase wakwanya wodi amaye sie mesua wa ho ade ni mepensempensem hu semu ni esro ne se ma ho kronkron na meka yen ho na meboa yen ni nya wasemu ntiase na boa yen ni etiase a ye ni afoforo nche ne nsiesie nyina ema wo soro a enche na wawie na obefa nyina akono beka yen ho ne wo yade sua mo Yesu din mo nti amen amen great yen hwe yen adisua no se ne yesi kona busiafo se o di ye chiabun se ya hye Hebrew ngoma na ase nkransem Paul etro edikoma akenkanfo a no mo Hebrew no ya hye se na ene adisua no ye wo de etoso ena se wo hwe ye hye adisua na se na yedi kan hwe letter na nkasa nkransem na nkasa na wo tro de koma na ehifo na wo tro akakoma yehu se na wo tro akoma wona na wo kenkan Hebrew kasa a Christopher ananche ebi ombe ya Christopher na omutimi kenkan Hebrew kasa no na tro sankransom mikro na sankransom na ekoma yenso na nsem poben ene ewo nkransom no mo enti yehwe message na nkasa message no se sanse na omugidi ato ape na fi ompese omusan omachi nam ota na aba omusunti na ewo se Paul ekire omuse Yesu Kristo di ona ye jefo Yesu Kristo eno ye nkunimdifo Yesu Kristo no ye ntamgyinafo entina ewose okyerekye omu na asem no ne titru pa no no enti ogusuara etu omfo ena last week hu se osan be kire omu se Yesu Kristo ena ye the promised son bosheba no sanse na promise son no yate Adam abreso nyankopon hye omobo se obewo obabi anase obabi be firi wo mu aba sa oba no ono na obe crash aboa ni ti sanse aboa no so beka ne nanti enti no mu nim se sa promise son omobo odi kan no na mu nim se eyo no ankoba na sa boshe na so eba Abraham so wo Isaac no nim se Isaac na yes promise no ankoba na sa boshe na so echo David so mma no nim se omo na promise na beba mu omo so ankoba na no mu nyina enim se promise na onyankopɔ eka na eyo no ankasa na ebe ye Yesu Kristo na waba asasi so it's not Paul efa akwanya yi so e de kyerɛkyerɛ Hebrew efo no last week ye hu no na otwemwe so ogusuara etu omfo na otwe no o se Jesus our faithful brother na say Yesu yen nua no kwafo no o say be fa okwan foforo so akyerɛkyerɛ mu okwan a Yesu Kristo oye ye nua no kwafo nti yemfa saa adusua yi embra na wie na yetimi asua enema bebre afri emomnim ye se maboafo no nso aye krado mo beboa na afie de emum pensempensem mu ede abramo fa atwerosem no ba bia wo biara no na afie yenko yenka abosem no ewo Hebrew fo nguma ne tremienu imu edu no sene oka no enie ose enti se mano anya honam ne moja kro no bie no sara na ono nso fa mu bi se onam owuo su betu ne a owo owuo tumi a one bonsam no amen nka bosem we na yede hwe yen adisua enimo sene madikan aka no yedi kan hwe sene adisua no ne nidi so no ni animo no sene esi ekọ ose onua se ogefo ene ne pese ye hwe first of all Adam am fan hyase emfiri wo so se ye kase obi ye ogefo a ogefo no ono ne hwan ena afensu no
sign na Yesu Kristo effete into sa ojifo asem ya ye kan yo me da se yebete ojifo asia enim se ojifo ene obi a ni nua na ase na damfo ana ase obi akọ hawmu na afi wakogina nintem ana ase wakogina ne tibia wo mu no na afi di anka wose nipa wo sa tibia no wo ye waya ama no na wagina free sa wo hawa ana ase abebresa wo mu na se yebete adisua ya si ye pa yesi yekọ Mose ngoma aye Leviticus itire aduenu enum 25 na se yekenkan every 35 26 wa sorry Leviticus 25 26 ekopim 27 wa na se fancy 28 o ma yete ase se tetemre Mose mramu no se obi ahia no na okobobosia ana se oton na japade e de ma obi ana se odi bibi kosi awowa e ko gisika ana se moa ohia no a na Mose mra no e kire se e wo se nipa no otwen ya kofi ekopim mfie aduenum 50 years ansana e bia ade a wodi si awowa ana se ade a woton ye no se open back a wonsa aka wade na numu no na Mose mra no hihye na am se onyankopon ye onyame a oye odo no mpese obi abekọ ahehu kirem na se ahiafo obedoso na sikafo so aye ketewa bi no because onyame ye bibia pepepe odi sa mra no to se enipa bekọ ahehu kirem na emom kọ ahehu kirem mu a na se waton wajapade a unua ana se obi a odo wo no otimi die ne ho besi awowa otimi yi sika na obeto back ade a wode akoton ana se wode asi awowa no na oje wa ade de man if is a want to be trying 50 years some may try and say ebia in fact say nemre mu a enim say Ghana ye mamu obi ko bobosia yes for security ba ana se surety ebia obi de ne dan ne kokofu no de akosi awowa no akoji sika yi say samre no a was trying 50 years and sana wanya wajapade no back eno ye the year of jubilee and I say afi aho fama and I say aho if I can say the year of liberty yes ubenya wade no back eno mu na nyankopon enhihye mu ona Moses so sa de sa nhihye ma say sebe na mede ma de asi awoa menua bi eda betimi aba ka say okay ade abo amade asi awoa yi me beboa no na afi imagine back no watua ena se obi kura abusuan mu obi to ana se obi kum obi a abusuani no member of the family no etimi avenge the death the kind tresemo a o kire mu saa enemrem kura ezisi e wo aman bi so saa na saa nipa no a wabegina wanam waton wade wabegina mu age ama no ono ne ogefo redeemer all right se de ba twafufuro mu a Kristo Yesu a se kan Hebrews 2:14 wono aye kan ye no e de kwa Kristo ma yete ase se anasa tworo no me yehunu se enam se onipa eye bone no yes ye nyina ba ye bone nko a ayete se ye de ye ho akoto ohaw mu yes ntina wo se obi ba na obeje ye free sa ohaw no aye bone no a ya to mu ntinta na Kristo Yesu a wo ye onyame no obeye onipa ebetra ye tibia yi mu obefa honam ni moja yi mu ede no ho ni moja no betwa so ede ma ye o Calvary nti obeto ye back nti in a sense no Kristo Yesu any the redeemer so o can say redeemer no any Kristo Yesu okay if say ni aye nkoa te se obi a wakoton na ade ana say wode no wakose nkoa so mu a was 50 years o train won't mean train Kristo Yesu abeji yen di ni moja na to ho aman abeto yen afri sankoa sumnum ti woni ye redeemer ye na je nkwa no wona woni ye jefo great now and then be so can we because Yesu no na ye hwe no na ya reflect no
enne okwan ben so na ye nso ye bitimi aye agefo ama ye nuanom ana se akwanya bi wo hɔ a ye nso bitimi aye agefo ama enuana ne de ye agefo mu obi a ye ogefo mu obi enyeye ebi atetene no mo ye agefo mu obi eyeye ana ye de enne no ye ntimi nye agefo mu obi a ana se Yesu abeje ye no ye de no anse yeti hɔ. Is there any circumstances a ye nso at the moment no ye betimi aye se redeemer in our own little way ama afoforo? I'm say you between I'm say what this year and the last Jesus Christ as a model for us. Jesus Christ and Jesus Christ abeyama ye no. And until now free sum kabi no de abani ham. In Jesus Christ ne kwa wo de beto ho ema ye no. And then what the asma ye see mfanko wiase. Ne nso yenko yesa na okra mobroni bi nso nye dey. Ono so emehu na omenya enkwagye. And until no se yenua bi wote bia bi mu a emo bia ye wo bia no e wo se yetimi ede etimi ede boa se bia unua bi e wa ho kiremu na wo hia mo bia sebe yentimi mfa yensa nche da bi mfa mu entrance enhwe no ma ne nkosa ha no mu e wo se nyina ye de yetimi boa na se nipa no a obabi a ha no wo mu no ye betimi aba bi okra na obi akwakobo bisia na enne nipa bonefo adoso Woko gyina mu akra akogye nipa na firi no ono so kra ono ba be but eno ensi hu kwan se sa papa na wo se ye no eni se ye because Jesus Christ dey obey ma ye na kra ye so asan ati no so atua still I would say exactly me fa kakra ben kan say elder kan honam fam de me kan kakra bi honam fam nso me gidi say ye betimi ayagefo ama ye nuanam that's right nyame dum monti ye nyina ye hu han no eno no obefre yen say ye nkoka de ye hu no san say wiase nyina ekohwe ase bone akatua ne owu ti say ya mokoko na nipa fa ne bone su na owu a ne bone no so bebi say free ho ne mu ye de ne sese ye koka na asem na ye gi nipa free owu mu bankwa mu ne agi nipa no ne ayin so ya agefo bi nti mi gi say enso betime ya. Yes, we have a part to play in this redeeming concept ya ye ka ho asem yi yo me da ma say abusiafo ye hwe Yesu ye nua nokwafo na Paul say wo church mu say Yesu ye nua osa ye ngefo na elder church say ogefo mu ye ka say obi ye ogefo a se ne ye ntiase no esitie na say e fit into the Jesus Christo ebeye ma menumre say Yesu na Yesu an de na say ye nso akwanya na base e wose ye nso ye gina mu ma ye nua na ye nso wose ye gina mu ede ma ye nua ye nto so wo hwe Hebrew fo ngoma na echi mienu yi mu du ba kona Yesu Paul e ka ne pefe say Yesu ka se on nani nwu se obefre ye nse ye nua eda I didn't know if say Yesu e ka sa asem ne se nani nwu se obefre ye nse ye nua me no be spark me that say am say asopani boama aka enema ne bebre na ansana Yesu Kristo oba be ye ngefo no onyankopon enam ne trim poso ene na ho den so ema Yesu Kristo ebe fa ya oba me ye wo no so Mary ewo no ema ne be ye nipa sayen na eno na me chance na me dwen ho a na me ka se onyankopon wa ya ade if it's a prayer nipa ye boni no in fact Romans chapter 6 verse 23 or say ye nyina ye boni no onyankopon ene onyam ayeden aboye akofa ntawantawa de kese pa na beti no onyankopon tem eni ti no onyankopon entemwate na okan Isaiah ngoma no I think 69 or can say ade atete no onyankopon tem eye boni nti boni ene ye ntem atete na esan se onyankopon do enti no wan hwe sa eno ma ne doba Jesus Christ in other words no God himself e ba sa si suma ye wo no se de be ya obeba ye ni pati biam no obe hu se de ye sitie na wo sentimi ayeden abagie eno nti wo de wo hwe ne se obi a wo waye boni ye kra ya sitem no se obi unua bi eyi obi a ohadwen wa ye dibon ye nia ya na wo pese obeka wo kra ayeden akoro ho but Jesus Christo ehu ye nse tibia ye wo mu no ayeden enye na etwe afiri no Onyankopɔn nti oba nipa tibia mu na oba nipa tibia mu no ɔde ne nkwa bɛyɛ den ɛbɛto hɔ ɛma yɛn ɛni nti ɔno ade ne nkwa bɛto hɔ ma yɛn no
na wɔka sɛ n'ani nwu sɛ ɔbɛfrɛ yɛ sɛ ne nuanom bɔne ahorow a yɛayɛ no nyinaa no ɔsi n'ani nwu sɛ ɔbɛfrɛ yɛ sɛ ne nuanom na anuanom ɛyɛ adeɛ a ɛsom bo yie paa ɛfiri sɛ deɛ nyame ɛyɛ maa yɛn no ɛboro yɛadwene ne yɛnte aseɛ so sɛ yɛhwɛ bɔne mu duro a na mehwɛ adeɛ a ɔbɛyɛ maa yɛn no sɛ yɛhwɛ 1 John chapter 2 verse 2 or say, and he himself is the propitiation for our sins, and not for us only, but also for those who are in the world. So yes Christo edi odi onyankopon edi ne ye empata se de be ya yen betimi abo onyankopon ho enum na wo ka se sankrofo yi a nanka anidaso ni wo mu no mani mu se me from say me nuanom. Now what I hear the same thing 1 John chapter 4 verse 10 1 John 4:10 or see in this love that we love not that we loved God but that he loved us and sent his son to be propitiation for our sins. So into one na Oma onyankopon domu na ode ne doba Yesu Kristo ebe to ho emaye na asem no popa kese a me quotation me pa ya na minuanum bright wa hanko bega say elder quotation de da bia o kan ho asem John 3:16 se onyankopon si do wiase ni se ode ne ba akro no ye de emaye na obi biara a obegina die no obenyankwa enti na enipa ayira enidaso bia ni ho na boni ama ya nyina ye basa but onyankopon di ne doba Yesu Kristo ebai sebeya obi nti ono a obai mu na obetew ye ho no ye kan Hebrews 2:11 no a ono a ote ye ho ama ya ye kronkron no esan frɛ yen a ote ye ho no se ye nua me nuanom na che se awose ye me ye nije if you say the Yesu ayama ye no ebro adwene nti na me bebisa say what should be our response say ye tebia ye ti Yesu amu se obeka say ye nua na obepese because na wo ka no unua kurampo sebe so ko no numu nubone no nam ho basabasa na se obi bisa say wunuma nipa we na apese ode ohusie ompese ombehu se oka wabusia ho kurampo basa na spiritually hunhum ya bone ayeyen but Jesus say wa ambu eno still no pese obefre yen say nua eno no yeah no what should be our response to this? Ya nyiswo ne say eno so ya de ehu hia pa wasem a wo busa sisi a no say de Yesu Kristo ayama yen no e de na wo se ye in fact say kan Matthew chapter 10 verse 32 ni 33 a de onyankopon ayama yen o se say yen yankai so ho o say enti obiara a obebo medin nipa animu no me nso mebo ne din meja o soro nanim na obiara a obepa me won nipa anim no me nso mepa no meja wo osoro nanim. Amen. Nti Yesu Kristo ehwehwe se de waya maye no e wo se dan suba adi so em se ma me fosua before oka ayi kakra se hunhun famu no de onyankopon ayamaye no yenso betimi aye oje ama foforo se yenso betimi aka ne nsempa no eno ti ba bibiara enam no e wo se yenso dan Yesu Kristo amani ye na di na ye de kire amansan. In fact ye kan Romans chapter 1 verse 16 Paul can say because I am not ashamed of the gospel as no many nwu asempa no if we say e tumi e di ko enkwagye mu. In fact we san hwe Luke chapter 9 verse 26 here Jesus said the one ferry so obebo mi din woni panim no me nso me ferry se me bo na gya anim enti no onyame ehwehwe se de wayama ye no e wo se ye dan suba papa bi adi e wo se Yesu Kristo adwen no a Paul kan ho asem ye wo se mi bi tram na onyame maniye ne dokasia obeyi na di no e wo se yenso ye tra saa do no mu na saa do no a ye se ye tram no ene odo a yenso bitimi ayi a kire afoforo so ho because onyankopon se ebe din be nwanwa se obeka se wo do me wa mi a wo hu me wo do me na sabi owu bi se maka me no ti wo yina me town o so ye trofo so nti yame ehwehwe se de waya maye no saa odo no wo yi na di a kire ye no e wo se ye de saa odo no so ma ye nuanom na ye nyina tra onyankopon odo no na ani gesem wo mu ni se ye tramu saa Yesu se saa owu a obaji ye free mu no wo sisi ba bia maye ya saa kro na ode ye komo no ewu
ɔyareɛ ɔhaw ne amaneɛ ɛni hɔ na yɛtumi akɔ bi. Amen. Amen. Great. Me da say what me a church Musa ama me yento aso na yenhwɛ ɔse honam ne moja te sɛ yen. In fact say wohwɛ Hebrews chapter 2 verse 14 na ɛno ɛna yɛn ka bɔsɛm na yɛkan yɛ no enti sɛ mma no anya honam ne moja a korɔ no bie no a saara na ɔno nso fa mu bi sɛ ɔnam owuo so betu nea a ɔwɔ owuo tumi a ɔne ɔbɔnsam ɛno saa asɛmfua moja anaasɛ honam ne moja no ɛna yɛpɛ sɛ yɛte aseɛ ɛdeɛn na ɛkyerɛ sɛ ɔkasa honam ne moja sɛ Yesu Kristo bɛfa honam ne moja te sɛ yɛ mu sɛ ne obetumi a represent yɛ sister Adwoade yɛpɛsɛ ehu ne sɛ saa honam ne moja nsɛmfua na waka bɔ mu no yɛbɛkyerɛ aseɛ sɛ okay me da say me nua Bismarck trosem ne da di pefe sɛ Hebrew ma yɛte aseɛ sɛ Yesu enyina agito mpreko pɛ sɛ ɔyɛ Nyankopɔn ne mmɔba fom bɛfa nipa te bi adentia sɛ bɛyɛ a ɔbɛ di mu preko pɛ ne watimi agina hɔ adi yɛn bɔne ama yɛn no na etwa sɛ ɔbɛfa nipa te bi anim ɛno nti yɛhwɛ Yesu kra ɔba asase so na afiansfo ni hyia yɛn na nipa bisa ne sɛ bisa ɔyɛ Leia bisa ɔyɛ difo na ɔba yɛ ni bi no verse yɛ kan Matthew 16 Matthew ngoma no etire dunsia kyemu dunson meka free dunsia ne dia besi dunson ɛna Simeon Petro buas sɛ woni Kristo no Onyankopɔn te asefo ba no du nson no ɛna Yesu buas no sɛ inhyira ne ho Yona ba Simeon efri sɛ enye honam ne moja ɛna yiye ya kyerɛ wo na magya wosoro no amen na nipa hu de Yesu ye na oyɛ nipa de ɛwo ne saa na Joseph ne Mary ne wo no nanso so na ne su ne ne ban no na ɛda nso sen nipa mu on de na onye bɔne na de ɛda ayɛ no atro enimtiabuo ahoya susa ne bi ne ni mu ne mum na oyɛ papa na odan nyamesu na di kyerɛ tena nipa bi sase na we kura woni hwan ɛno na Yesu bisa sɛ saa ne nipa mu kana mo masuafo a me ne mo nante sɛ na mo se ɛna Simeon na wahu Yesu na wahu ne yie no kyerɛ ne sɛ ɔka ne preko pɛ sɛ woyɛ nyame ba sanse ohu bibi soronko bi firi mu na de so yɛ ate aseɛ sɛ na Yesu a na oyɛ nyame ba na ɔba yɛ asetena mu no ɔba yɛ asetena mu bɛtena yɛn sɛ na obedi mu atimi adi ama yɛn wɔ yɛbɔne mu a na etwa sɛ ɔfa nipa su no so ɔfa nipa su no na wɔyɛ bɔne a enke bi a ontimi nya agyenkwa no preko pɛ nka ontimi nye saa nanso ɔfa nipa su na wodi bɔne su nkunim no ɛma ne tumi sɛ obetumi ayɛ saa enti adesua ne kyerɛ yɛn sɛ yɛyɛ nipa su yi no honam ne moja a ɔde ma yɛn ɛkyerɛ yɛn sɛ nipa su yi no ɛwɔ mmerɛyɛ ɛwɔ sinto ɛwɔ baabi a ebetimi apemakodu na Yesu de ɔyɛ nipa ɔbaa yɛ no ɔfa nipa su nanso so ɔno de ne nyame yɛ ne nti odi bɔne so enkunim em sɛ ade ɛho yɛ pa ɛnam sɛ ɔmmerɛ ɔyɛ ne nti no trosem sɛ yɛn nyinaa yɛ bɔne Nyankopɔn anim nyama bɔne ɔsa kyerɛ yɛn sɛ de ɔyɛ bɔne ne wuo na eso wu ɛnam sɛ yɛn nyinaa yɛ bɔne nti etwa sɛ yɛwu enti yɛwɔ nipa su a yɛ bɔne honam ne moja etwa sɛ yɛwu san sɛ yɛn yɛ bɔne ɛno nti na Yesu ɔyɛ nyame na ɔbɛfa yɛ nipa su yi wanya bɔne nti owu yɛ ɔsɔre yɛ san sɛ ɔyɛ nyame ɛyɛ no yɛ ade ɛho hia pɛɛ yi bi nso so no Yesu de na ɔyɛ nyame preko pɛ sɛ de medi kan aka no na ɔnse nyame anaasɛ na ɔnye nyame bi ba na ɔyɛ nyame preko pɛ ɔfa nipa su ne nso so no wamfa a yɛbɛtumi aka sɛ oh we de nka ɔyɛ ase nipa dabi yɛwo ne nipa ɔtena nipa mu ɔyɛ n'adeɛ nyinaa sɛ de nipa yɛ n'adeɛ enti na ɔnyɛ obi a sɛ ɔyɛ ase nipa dabi Yesu ba nipa su ne mu preko pɛ paa we nyinaa akyi no mɛpɛ sɛ yɛbɛka Hebrews 4:15 no ɛhɔ yɛ ade a ɛho hia mepɛ yi Hebrews chapter 4 verse 15 Hebrew fo ngoma ne 3:9 gyikyemu dunum no na ɔne ɔsɔfo pani a otumi hunu yɛ nyinaa
otumi hunu ye nyina mro ye mayen na emom de oso no hwe ade nyina mu se ye nara na enso so wanye bone okay Yesu ba asase se dem di kan ofa ye nyina ye te bia ya fam de na enso no de wanye bone se de ye eno kire ye nse me no mienu ye obibi asiesuan okay etwa se esua Yesu subni bi obefa mu ye ehweso pamaye se ye nante se Kristofo ewom ye nipasu no ye de yetumi ye bone ye niema bi a unua de na mom ye kuma mu bone ye taye no ani bre ne ho ye anketenkete ni nyina ye nipasu a hye mu nanso Yesu baba ye nse na homa ye nse nhweso de ma ye nse ye womro ye de nanso so ye betimi aduru ho ye betimi abomoden ayesi esre nyankopon ho ahoden na mepese ye san hwe bibie Yesu ba ye no ofa nipasu oye tenene prekope na oye obi a onye bone su ne kekan bia ni ne ho ono ye minu mienu de ye nipasu no sade o kan flesh and blood no bone wo eno nti na Ephesians 6 efisofo nwoma itrensia nchemu dumienu ne se enye ne honam ne moja na enya ye ne ahonhomone ni etumfo eno chese ya sase yesitu ye ne ahonhom bi ne wa ha papa cry pese ye no Paul se ntumi nye enti ahonhom bi de achi ye ne bonsam so na tia enti ye betimi aye bone na mom se ye pese enya Yesu suban ne bidia ene na ese da ne esua no ye pese esua no trustem na yesra hodin free ne hoda se de betimi aboy na o kire yen se Yesu fa we nyina mu no wuwie ye no osore ye emani tumi se da chi bi no oba be se owu ase kra obetori bonsam ase kra enti onya tumi no sanse odi bone so kunim odi honam ne moja so kunim yenso so ye wo samro ye ni bi de ye honam ne moja na so yesre na adom na obetimi aboa ya ma yetimi edinkunim obone so yo meda say sister adwa wa ya de pa se wa pensen mu ede amaye edama memra wo so na fe yenhwe na fe yensori yen adusua no so o se na onam manihunu so kopeye mu am perfect through suffering hase no na Paul pese wa kirom se Yesu kunam amanihunu mu ekopeye mu o safaye e de ko peye mu na me bisa se adentina Yesu Kristo ba sa malaria bi anche no kitwa bi be 2 days na nka wanwu na asese omicron bi nchi no light one bi na nka wanwu na ofa oyaw mu sei ansana owu ene na Paul ka se ofa mu to perfect na you know eno no etisen yo am say Paul I can cancel me you know Ghana my adwin ye esheki kakra se Kristo ena mamani nkrumu ena obeye peye na Kristo onye peye ana because ye kan sense ya yetimu se Kristo no ye onyame ena obeye onipa enti emu de ayin na Paul o ka kire sese Kristo ni nyame sumu no na onye perfect ana nya no ho asem no woka emsa adesua no aye boss sese no kire yen se Kristo be fa nipa su nipa tebia e de to no so ndi enam so be fa nipa tebia de to no so nti na wo so okọ amanihunu a nipa efa mu okay nti wo fa sa amanihunu no mu bi eno na ebe ye ensen na ho ana se example e de amayen na amanihunu no mu no ena ma Kristo obeye peye through his suffering no he was perfected na eno na ma ye hunu se Kristo one ya age nkwa no he's the captain of our salvation ya nkwaje ho nsam a ye kan nyina no Kristo ene fapem if you say wabefa Yesu wabefa de yetimu yibi nti so ka kire yen se yemfa anamo bi so a ede ye bekọ nkwaje mu a na eye nokora asem no ka kire yen eno na manu di mu se ye kan Hebrews ngoma no Hebrews 2:10 wa oka bibi a kire yen me kan brofun was say for it was fitting for him for whom are all things and by whom all things in the beginning many sons to bringing many sons to glory to make the captain of their salvation
perfect through suffering. Nti amanihunu a ofa mu no, edi amanihunu na Kristo fa mu. Yanka malaria ho asem. Na emom owu a obewu wo Calvary no. Sa amanihunu no ofa mu no. Nse okọ Gethsemane obompa ese eja sa ye opa makuru we ntwa ame. Na Yesu no onka the physical death no ho asem. Na enem the eternal death no ho asem na no woka. Efise nke betimi se nyame ma akwanya ke bia nke Kristo wu ye no ko ansori. Yes. Na se ko ansori a kamene omienu. Na se obonsam adi nkunim. Efise sa na tworo no ka kire se the wages of sin is death. The death no a woka no is the eternal death. Yes. Na so Kristo wu ye no onyankopon e ma no sori. To obedi owuo ene bonsam so nkunim. Ti wona ye nkwaje so botan ye kan sa the captain of our salvation. See kan Hebrews 5:8 it was say though he was a son yet he learned obedience by the things which he suffered. And amanuhunu okomu no emanu sua se obeye sutie. Sutie no amanuhunu no emawu esua sutie. Nti ye no se ye ko amanuhunu mu a. Yes sir. Kristo abeye sa ensenna ho no. Amayen. I was ye sutie. Se Nyankopon se obeji yen. Ti so obeji yen dia na wo se ye twen ya so na ye tie no. Osama ye tie ase bi. Se sako Hebrews chapter 2 verse 17 and 18 Yeah. Was it therefore in all things he had been made like his brethren, that he might be a merciful and faithful high priest in things pertaining to God, to make propitiation for the sins of the people. For in that he himself has suffered, being tempted, he is able to aid those who are tempted. Amen. And this is Christo Yesu abefa manuhunu na woye yesofu pania. Some call ensorwe mu a wa na wo me dwane ko. So no na okọ. Enti we no na Paul ema ye te ase se de Kristo obeye nyina no we sitie. Na afi o konsorwe mu bonsam so no hwe. Na so odi nkunim so ye sitie ma agya no no. Woni ye nkwaje ye botan. Woni ye sofu pani. Sir. Osa ye sutie ma. Nti sa na ye ma nyina no abedan ho am ye hu se through suffering no Kristo he was perfected. Nti yanso ye fa saa wo ha oni amanihunu yimu. Ye sutie ma onyame a onyame nkwaje no yensa so ebeka. Yo me damwase pa se mayene sa ede amayem se dusiana na wi nyina bepia se o se Yesu ye nua anaso onua no se hwesodue bi se ene na ye nyina ye kan se ne wabe nyina no wabe nhwesode ede ama ye se ye nyina ye nhwe no so se obefa manihunu na obefa honam eni moja tibia ye limit how limited ya ye na wodi afasa manihunu mu no timi gina ya yen so ye kɔ ne nkyɛn a obetimi ama ye saa hoden no ama ye so ye de aiden ye timi edi gina me da mo ase se mo aboa ma ya ye adusua no saa edi ama ya tiefo ye nimi ye se ya tiefo nso ye nyina ye sua adusua we ya famu aba ye de bekwa akobɔ bra adusua etoso enan na ye de abra we wo se Yesu ye nua nokwafo saa adusua mu ye hu se Yesu na ye redeemer anase ono na oje oye yenjefo se ne ye cheche mu no afinso ye hu se ye tibie nyina achi no Yesu Kristo esan efre yen se anuanom na afinso ye hu se Yesu Kristo be fa akoa tibia anase onipa tibia wonam ne moja tibia yi na se ne be ya obetimi hu yenso ye hawo no watimi agina ama ye mpintin na afinso ye hu se Yesu Kristo fa o manihunu nyina mu se ne oje opese oje no etimi ye ewie mudie na eye pepepe na oye we nyina so de ye den ede ye nhwesode ede mai na ye futu a na Paul chiro koma wona na okenkan Hebrew kasa na ende ye nso ekoma ye minim ye se nyina ye fa futu ye bepie na fe ye de akwa onyankopon enhyira mo se mo ne ye aye addition da sende de addition to so enum no so ede bebremo katwani babia o biara na mema sister adwa enhyira so mai
Yɛda wase nyametumfoɔ wɔ nea wakyerɛ ne. Wama yɛate aseɛ sɛ yɛwɔ nua panyin bi a yɛbɔ ne nyinaa mu ne yɛmmerɛ yɛ mu na ɔtumi di ma yɛn. Tie ne yɛaba yɛde yɛbɔ ne yɛmmerɛ to nyinaa aba. Gye yɛn ne yɛtiefoɔ nyinaa ne yɛnuanom ne yɛbusua nyinaa. Ma yɛhu sɛ wo nyame wɔ hɔ ma yɛn. Ne yɛbɔ ne yɛbɛka a wode bɛkyɛ yɛn. Ti boa yɛn na nkwagye kɛse a wode ama yɛn. Yɛnhu ne boa ɛsom na yɛmfa so ne yɛnya nkwagye. Yɛda wase adom ne nti. Amen. Amen.